Adisha Iwi no yehwe bibi fa Samaria fa no mo atifia fam na omusisi adan kase omututu adan ni abatenten enimfu enim kase afin so modi achode awodo ebaya na efiri Cornelius ayehwem yense besa fa ahwade afọ hibe fene sagon se di ka boni ewo video editing into emrani yense ase yeja owure bi a enam no so de nkrasie a ben etifi afem a obebiebie nnuma awodoɔ na nnuma so obiebie no so abapi na ema nnuane buye na esane de asetena a ɛwɔ soro bae nanso na ewie pɛyɛ ahonya na ɛwɔ mu no mmoa enipa bi enunti na emana hinie no enso nipa no echi ade a ɛwɔ mu ne sɛ enipa nya ne ho na odiye a enipa bi hye aseɛ hunu kwan foforo so na ɔhwehwɛ sɛ wɔn nso bɛka die wɔwɔ weyi ne die esiye wɔ saa owura no ebre so wɔ mfie bi mu ɛyɛ mfie empimbienu ahamiensa aduasanan no mu ansa na yɛbɛwo Kristo no owura bi a obiala nnim edi a yɛde to no wɔda a yɛde wo no nanso na ɔfrɛ no ho Shiloken a na aseɛ kyerɛ ne ɔhene a odi adeɛ a yɛnim no bre yi mu sɛ Sargon a ofiri Aska Sargon a ɔyɛ kɛse saa na ɔfrɛ no ho yɛ akadiani a ɛkyerɛ sɛ ofiri kuro a yɛfrɛ no Aka enti na wɔyɛ akadiani na osua eniema pii firi Samariafoɔ hɔ efisɛ saa brɛ no na Samariafoɔ ɛna na odi kuro no so na osua eniema pii efiri Samariafoɔ hɔ ne wɔn te asomdue mu wɔn tena asomdue mu na ɔdanso wɔn kasa mu na owura yi ɛyɛ adwene sɛ ɔbɛfa Samaria kuro no na wodi so yɛwɔ abakɔsɛm bi fa okunini Sargon ho na ɛfa abakɔsɛm no ho ɔko di nkunim wɔ Samaria so ne wɔn ahemfo a ɛwɔ tumi nyinaa so wɔ mfie empimbienu ahamiensa aduasa ɛnan mu ahemfo no bi ne Gazi na weyi anɔ so ama no sɛ wɔde Samaria ɛbɛka ne kuro a ɔfrɛ no Askad no na otua sɛ ɔbɛfa anafoɔ afem a ɛwɔ Irian bipo kuro bi a ɔfrɛ no Zagros ɛne etifi afem nkuro a ɛwɔ Mediterranean nyinaa a ɛyɛ Syria ne Lebanon owura yi yɛ nnwuma pii empo osi ɔno ara ahenkuro kɛseɛ na ɔma n'akyiridifoɔ agyapadeɛ a na ɛdɔɔso paa na ɔyɛ ne kasa Acadia ɔhyɛ sɛ ɛnyɛ kasa a obiara enka na ɛma n'ahenie no timi esan sɛ ɛma n'ahenie no etimiye nti na ne ho ayɛ hu wɔ saa ɛbrɛ enimu na ɔhyɛ sɛ ɛnyɛ kasa
sanu enye kasa a obialanka na kuro a wontumi eni so ne Ethiopia empo ni wo echiri a ne ma emienu bedi na ade no wontumi amfa Ethiopia eni so ne ma no ebetoa so edi na ade ne ba odika efe no Remush ni di otosu mienu a efe no Marish Tusha sa ne ma no mienu no esori ejinaye wo won eja echiri na yehu se ne baba akudie na waye tutreni a na die woya ne se wo be sei nkuro na wasei ahinnie ahodo na wafa ediso na sanya mani nyina echiri no ema ebufuo eba enipa ni mu kakra ewo saa ebre ni mu na eye efiempim mienu aha mienu eye ansa na yebewu Kristo before Christ no ebra Nalamsin Sanshati Shakali Shari Uska na oye kesiye ewo Acadia ahinie na ebritiawa muno sa Salamsi suso ebete ebefa kuro na eye Igadi na ni mamienu no obia ebedi ni nyuma sede onu ankasa epe na ni nyina mu no ema ebedi ohaw ebre nipa no na ebiso edi asundwie ebre nipa no na barbarian fuo ana wo Zagros ebiposo ani efrewol Gutian ebesei Ngadi ebra na Acadian ewo ho sa bre no enti enfa ho Sargon ni Nilam Sin enfa ho Sargon ni Nilam Sin ye kai wo ebre no abra no efise wo mu ebeye ejuma kese na osa wo tumi kese a na odidi nkuro awodo so na saa nipa mienu we eye nipa na osi ahinie awodo ediso na otu ahemfo awodo edi wonso enunti se yehwe saa abakosem yi a ema saa nipa ebenya enkaye kesiye esan ahinie awodo a na won ankasa esi afa enti saa abakosem yi kire yen se ewie kire no ena Samaria esa befa ne ntomapa efraye ebra saa hifiri nyina eba ekoye no nti abakosem kakra efa owura na yefre no Askat ehu eni yebeto aso